adafo mama kwaba e de aba emergency Ghana TV so na sani ya ye domunti no na ye ekofa stories no e wo baabi a ye pa bia a chese story a ye interesting ye ebema ebeboa wo eno ne ya na ye kokope de ba na ne ya di pia Agyapa na eba na Agyapa story ne de ano hye enadua wei na nana ne ne yere nana ene ne yere ena anya problem ena we de on say awaresem de mfa nana ho awaresem emfa ohima ho ena emfa nana ana se bia odi kuro ho obia tuminya problem awaresem mu na nana ne yere wo muti a wo ni problem obia wo kakra a wo masi dan mienu na maame ne kira wo ne si dan na edi kan no wo ne si dan no edi kan no na ni nyina echi no na chese maame no hwa na dwuma ekoso na dwuma ekoso anche ene ntawantawa ba oni ni kun ni ntem enu nti afidi a ni kun di ka sumye a edi kan ni se wodi wi Ntampe bi e de hye maame ne niome maame ne so otonsom de nti okokochini enti wodi hye mu na ofre police force a omo nche no na liki ena maame ye de otwam ansa na police force ne be chi omo ton niama na omo ton somde ni bia na omo di akire ene prage a na omo afo a na omo komu ena police for stop omo search ya omo ehun hwe na maame ne so ko na nima na okohu se wi okobie na ne bag ne nioma mayi bia mo bi no hunza enioma bia se wi hyem ena driver ni be ka chen se ade we eye wi no se na we su firi he na ototwene enti eho no police for no nsa anye de ameka no ameche maame no na nu edidi mu atrap a etoso mienu a papa ni sum ni se papa ni chance odidim ena papa na adidi tiku aduane mgu mu ena odi kosi nwabuo mu senke mo ani nkodi na se mo ani kodi na so mu wu a na anka wakasa hai maame na poison no na duane ena odi maamu ani di ya o mawuo entina se maame ne ho ache no papa utumi se maame iguadu a obo che se papa ya fakwani ase nyina so se be ya maame ne ho be che na nsika se mbe ba down na anka ja maame na bre ne ho ase ahye papa na se na mumi ehwe no emu no kure wo ho na ensem ne doso papa che se o sha so awarefo edi wei edi ni nua ana odidi ni nyonko ware ni a ebe ha adwene wo kire bi no ede nsem beba etu ye nyina be ha bi ne ede asua de se be ya ye yerenom ana se ye kunum omuntumi mfa saade we bi enkonkodie mumi ehwa video no emra dide na de wonam me pacho ye de me nam ne se me kunini ye wale ye 14 years ni na be ye mfie mienu ne fani tawatawa kakra bae ntem efa edan bi a yesi wo ya be makrum enne nipa o han dan no ensensem bi bai nti ema so opa che so wure wote wonchen eye open akosi dru yi aja akosi dru eye wukunu bacho ane nti wono na wode na ba ha na bacho ane ena mumi enu ma be pia ha no bacho ane ene ene ampaye bedwa wasase we okay boy enkomo me bacho ti abasa no na kebikan me pesa wo shase bi me pacho o ka kono me pesa be wuram metie won sebe no enti die ntitiru ene ma wo ne wo de opanina kwasi duru apia asase so me pacho eti dai mi ba mi 2 rooms e o ya abe makrum ansa na ye be wale 2016 ti ye wale wie eni be 2 weeks kura ni tuba ya be makrum mo mienu na musi dan ai ye wie ni tuba ya be makrum e wo ya be makrum pacho ai na mo nware ne nwale bet ni awu mienu oh chirem kakra mamti na mote ba no nya ho ade pacho ha ba na mo won se ye no ye hu so obi na obi tia na mo wo mmade mo ya warefo ento wo ka se mo nware ye na sa afi ase mu nhia mu kura se awarefo da internet sa won nete na no nya ho ade na mom na ma wo mienu e na musi sa dan no e wo ya be makrum ai yanko afede na ye basa no ye sa be si bi wa agogoso ti mudi kan si dan bi wo ya be makrum na mbe si bi wa agogoso okay dan me na machimam na me konya prot na me be ka cha ne se manya prot wa agogoso ne yanko hwe na me ne koi na me kokko kire no se aha de kwa wa paaw aha ne kwam de kwa wa na me su yu mate enti bra na odi prot no mai no nso nim ti da bia no afra ma dwa na prot no mpa na nam so bra o me fe prot no na scan na nya den enso ye
no so oh se kan so ya wo de mate nti ada bi wo ho na me de 4 million me ne papa yi nyina na de sa 4 million ye den e kwa ma na se wonye nto ase na se di aka na o ma me be busu mi bi metua na o si yo na o de 4 million na o de to nti edidi ma be na o twi mi oni ko busu me so ena me nya di aka na me de kokko kan ho ena o ye krata na ma me enti yesi dan no yesi ye ene de di kan me ko bank ko di dosia 100 million 10,000 me na na coin no ko sign ma me de to so mi unu me san na coin no ko di 80 me na kro ya na san ko no ko sign ma me na me kokko di ye enti edidi ma mi twa kan wie enti ya be ma krom dan no ye tuba agogo so no ye me ni na ye adwen se ke ye ton enti wo ya odidija na me so mi didija enti e ba sa no na ase ye nyere didija enti me kwa achima na didija na ma kire se nia ba bi kro na dan ne wo no na woni ana behwe ti adam didija boy bi no so obeba behwe nti boy ne bae na obehwe dan to bae de kasa ne yem so bae na girl na otifie ho no obo ago no pie no ase sister me ba che o asomade wura ne fie ni ana na girl boy ne chebe se ti de girl se ma girl se ka fa ho no ase fie ne ye ne dia no afra me fo so na say sister na sit down till na sit girl si kasa fa ho die dan na say ni dio na se da bi dan nya ne ti ana so won ye dan kwa onya nto bi nti ho na me kwa me ma adwen se ni ya nya ne den anton bi nti oye na o ma fe so ye no o san ka che me say girl ni person oni ni kun sa age dan ni bi na me se da bi dan no ye de be ma school for kwa do ha ya mfie miensa na o wie school na o ko nti ya fa ma girl ni okunu bi adam ho ara wasa ada ho na school for ho ai nya hina sese na ben ho pa nti eya sa na mka chere se ye fa ma mu biom dan mo ho ara na o de ka 12 million aba wase dan ni sika ni o na me se e dan ba bio no sa me de mage girl ni okunu sika na mage na me se waje sen ene fa wade yakoma wo mo waso wo fa nko na me se yo nti na dafo bi wo pa oni ne bokosu atafo na maka chere dafo ni se wo ka chere papa ni se sika na waje figure no okunu no ofo ma de ma wo mo na ga ni se wasi edi matam afa no nya de se metima ma na eden atena fie ho na mpokura no sisi ada akọ fie ada me trabai oba ti fie pa akọ fie ofu afa na me si yo wo so won fa nko na me de ma akasa na ye nyina tetetete wa ase abufu na aba kakra e ba asa abufu na ba woni papa yintem aja kwesi ntem achwan nti abufu ba kakra nti me so me tono so made me kwa achima me kwa na ochiri nya me kwa achima miensa me kwa banada na mako ya wada na mako fiada nti dan na ya wada me kwa achima enti me so me niema no koye no me de menim dian me ne ba panin enti wonya 12 years abro na onya ndusa nti me koya no me ho se obi de foforo frame number foforo me peke wo se mama owai na me se hwan ya wo se ma ye me ya wo se wa na me se dia asema wo se ma wo so a wo niema no udu da gati fie ho mte se da oya ko se wasoa wode ntomago brown na atechere ne niema no kutabo obi ni ti ye red o hwedwa atade se ni nti ka me flow na ka me bia na minim de ntira wo ye sa akọ no akwara no asem no mu de man kasa nti me nama chimam na me kwahia ma mienu ba ko ton force ba ko ton somade nti ye hia be etum ho no ba asomade wura ne hia so asomade wura ne ka asema ka etu ye na me se di asema so hwe anopa ye so ye ne ye ba o se ye mienu ti ye ba ya fa prage ya na me se ane o se hwe ye ba no police guard di prage na chi prage na so maka ne kwan ya ka ne nko nti ka de kwayo kwa prage na kwa manager nhye ne so no enna police car no cross o prage na o se he oba be ne tora somade ton wi no e ma na se de ento bibi sa no mu yi ne ma ne nyina egu no mu hwehwem e ma na no asem no no mu hwehwem ma hu no hwe no mu so mo ne ma koy e da kasa ne yem so me ko duru sa akro no so no driver no de yakoy no o so opa afro kom na me sane me ne me sane ne abo politin boase ne da me ne no e na we de die ni tinu so me obi a politics pa e chira se me sane na mate tinchan se me tie na fife egu fom e die ni driver ne sister ye wi wa da oni wi se Jesus wi dem ko efri he na me de ma fana di mu bia ntino ase na me de menim hwe ti bi na ho na me de metam twetwe te ka bo ne ko obi onim no ko kwafa na me de twetwe na me ba mba bi ti ko pem se me sa hia e ma na mo ka asa ase no ho na ma adwene ko su ene wi ene me menyem na na wo na we de efri he ni me de
ne to madwum ti me bedu fe na me frɛ me ba ne busa ne sɛ de asɛm na wo frɛ me fo so aka kyɛm ne a wo so ka sɛ ne papa ye kɔ sɛ me ba ne me hyɛ atade yellow me kuta bowl ne ti ye red na me de ntomago brown na akyekye me ne ma ɛda man tena se na me kɔ na busuafo ho na me kɔ bɔ mama ne sɛ omusa papa yi sɛ bibi sɛ ni sɛ na pie me ne mam so me ne na ti fie ho me ba ye so no akora na ye den aka akyere me me kwa de na me pese meti me ba na tunti no ma hye da fa akora na mbem still na papa isi da panifo na nim odinai si wonya hwe ada donya me ka bible system bible o bia fie na sama papa ka kire me se me na me ye ka me hwe se ke chewa na ko banyi obi ama na bebe wa na se usika na wo ye wo fo se wo sika de dwan na ka wo de nyina ko twiaka na ka wasa betra na ka wasresre no wadi papa ya na ka so na papa na ka kire me sa na me se sa wo se an sa o kan manim o kan manim na ye nwumre kakra se ye ko ka asem ne bae no me bedru fie be 6:30 to no so bedru fie be 7 mo to fa say anajo anwumre 7 mo no ka asa asem na me se sa wo se an no so yo enti me dia ma fa na de mu bia biom na me de me bi mani na me de me di me dwa ti me se yakopon atwatwa ade me oyi mafrim eti edi be bosumi mionu ko me ensa so madafo bia na ofiri ba bi ba me ne ko sofo bi ho no ho nye na sa bre no a wone ne ka ya o ka sa na wone ne ntam etese na aware no guso na abufuo ne da so wom e wo ye ba na munya aware sa nya aware jaye na nya aware jaye abufuo na aba to aso enti madafo no ma me ko ja ne ba bi sa no ti ye ba no na ade asa na abo 9 enti me de obi asi dan bi wo ho no na ye ba bi ye si ba bi di fitem te me de mi si o sister no ka ka che adwo ade asa o me ko fa ye fa won ko se na me se da bi mako anu me de me no obi ani asa bi na ma me ko dada me nam sum no ma so me phone torch na me ba obi asi dan bi ho no no munwie mu ya se obi ahwie bibia gu manim saw nti me tini pa na ase nante ese okọ bet ne mani na makata mani me hunu hwe na we de die ne tiantiem ti se mabaye num ana nipa ba ho no be susu mu a no de me ba afie na mo sam se dia ase no obi ahwie bibi mako nsuo ade ne meko makata mani meko nti ampara mo de to atwehwe ho no ho na funti na nsuo na fo ahaban no na ho nyina afo na mo susu mu a no de meko afie nti me kasa me tiantiem me fresh off no kọ no se o de anya hwe ade cha ko hospital na me de ade cha na me ko hospital na me ko me sa ko ye case no mo friend ne me ko man form na me ko hospital na eja ye didi ma enti to hwa mo konsuo no ho na hwe ye ada me ne baba ya no panyin no me ka kira akwa ne se ya ye boga proof no be ka kira se so obi be pop no ma na dwoa na me o peja curtains no wo hwe ada se ye me ana papa enye ye mu biala mpo a na ye onim ne pakro se de kra na wo hwe no wa ye den wa mie pono no papa se ye me ana se papa yi na o so yo nti dan kra ne tirim nti edi ba ye afere akra ne se wo da ho saa wo tun se obi de force wa de bia gate no na wasane pabo akuta nti dan cho ba ko wo se no temi ka de pabo na koguo nti ono no peja curtains na hu so yo papa na na de obi e pono no obi ba ye akra ne se o papa se hey o ma me ba na o ma me ba do bi so se ta me na me be da ya ka kire se me be da ya che enti o na me ba na ka sa kire me enam se sa se ba ka no kro wase ma no kro na me ka no me se wa hwe ye na papa onim no o be no me wase ma me ntwa tro da sa no ka kire wo so wo ba hey o ma me ba o ba do bi so se ta me na me be da ya sa da no na o mu hwe bibi gu so no sa da na dwena ebe gu so no na wo ba no ka kire se me kutintiatia ko fie no ukunu be wura dem se obusa na se tambe na be da ya on ka se obe da ya na no papa yi be da ya akwa ne kan kire me se onu papa ne be da ya de ache okay enti honum estaya mitum na ade che na me ko ye case eno me fa no ko mo frɛ no no akasa kra ko ye no mo tra se ka asem na anti na o mu bisa me se ye fa nko hen na so ye fa nko court asem ne fa nko court eda eni ntanti nkoda o se ada no mimi wo ayi ma ye nko ti e ba se wo so mo fa nko court o mo de ko court ana ono a ne ko ka kire ya krom asem ne mai se o me ya asem no mlafi me kwa na me se me mpene na asem ne mai ne se asem ba na se ye kana wa mpene a asem foforo so konya asem na so de betu ye nim a ye mpene ti no
yen ko ya asem no fi eda na me so you me ko ya asem no be fi because hospital me ka 5 million no mo je 5 million no de ma me eno ko di be bo sumi mi ona sa no di sika ne ma me dana me ko di sika no na na jo ba fi eda nto ho wo ku be di sika na ma he no abomdua me ka se no abodua be e ukuru na abodua se me di me saka sika na di sika no abodua am see you mate me new sika na me sa di sika ko ma asem ne ma so fa na ade ma no ko di sika ne bai no 3 ye ko di sika we ya ka wan ka san ka wo be hu ko wadaka sika no ye kede beto wadaka am see you and the scanner or the omajema or 5 million or sad na ade sad na ade ko ma assembly mine na no de na ade ma sad man to adana okwaje baaye na baaye no say sika ma kwaje ka udi an ka be hu eda no so antin koda me won ponchi bi wo honum ti aya adura no pa na me ka se nkola ne plapla buo no ma aya no mo pese o mepra nti me kwa chi ma no meduru fia na me a mabie wo mo no mo ko ansa na ma ye dem aprapram nti ada no me plapla buo no sa me hu ya ne se ono so 55 buo bi ani ne ti o de kwa adwuma ti hu ya ne se buo no ehye dwa bag we adwuma pole dwa bag ni mu ena o de ntuma go bi akata so na si ponchi buo no na me se se wa wase ma na papa bo de kwa adwuma de pede wase ma me nimo na me peja pie bai na me sani eda akoto adwane na odi nkuradura agum na odi akosi asu eye wukuri na akoto adwane di nkuradura agum na odi akosi oho na mate ana ena me frɛ committee chairman na o se ade asente o man nya no party me ko twentwene na me de me to twene me ko to toilet ta no pa na chairman ne ba ono kwa wono akasa ama osoma obi ma ne ba na ede hu se nkuradura wo hono chirim kakra mementi ase ede hu se aduane na yakoto akekere wo polythene bag me nkuradura me se e bon kan na me hwegu toilet ni no krampo no mo na mo toilet ni no be pie bebe bia no wawu no be pie bebe bia no wawu no be pie bebe bia na abo na wu enti e ba sa chama ne frɛ esuma wo fie aduane no gu toilet ba chawan ene kum toilet no mu no o mu nyina o mo pie bebe bia no wawu enti ade chinya na chama ne suma obi ma ne bai oba ne papa ida de no mpie me kwade ne mapoa me ho a me kɔ machima na me de me hye ne ma ne si ho na o se papa enura charge say ni say na o yede de bo chama say me mbra na me mebi sai te say o so o ye no kre me ana me ye na ka me se ka me kokun kwa kwa do bi owuram o de aduro na wa ye ne kokun kwa do bi aduro na wa de agubo ma kata so de asie no o de kokun kwa do bi owuram ana cha papa ne se bu sans ja papa do bi o so kokun wo me o mu owuram na so mu ofie na na wo de agubo a wo de dim na adwane krampo no nim se wo furi adwuma ba na se adwane bi ka ma no kwa betima yeden akɔfa adi ene da me kasa na ne kotodwe gu fom na ne achopa wa anya ade ende ho de mistra wo ma anya ade mo fa nkyeme bi kwa mi sika me mpene oji tumu se wadi tum eye nkuraduro wo so kodo kunkwa akwa do bi wo bulam me kire se oji tumu se ye nkuraduro no de fra aduane no ono se nye nkuraduro o se ediditi o se nye nkuraduro o se ediditi na se diditi de ekum ya wudro ai wasa de afra aduane nkwan to ono agi tum se won na ye na kodu kokun kwa akwa do bi wo wuram nti wo pa ho chew okay na no ntin kodai ada yeti wono obekọ opia no pa be sesia we ba na abo be 9 to 10 to 11 oba adade no ogusu ne se gen na madam abo pitira sore na ndia to ho pa di atam enya asem ketoa obetimi adi matam firi mi soro ko kame fom se twan ti matam to me ho me nwia wabodam nyina na ode mame am si yo waka o me catch obi asidabi o kan fi no record no dance enti record no me si yo o kan bia me fi no ma record no saa ti record no de e wa ha sei ma record no nam say ya na adwintin ayi ni nyina yesu eye one ne kasa mu recording anaso one wo ko a one me ko no odi matama nti wa record bi wo ha ebi wo ha ayi betima tie bi pa wo de ama producer wo de ama producer dabi recording no fama no na won hwe ye pese bi tie na asem na wo ka no ehu say ye no kra na asem ye no kra na ye pese e be ye se bi a wo be ka asem atu nipa so na
ebie ni nyina so nti se edi atam pa ada edi atam edo hwa atam didi a odi wo no ya ne help an bi ni sai wo kan nsem be sa ne kyerɛw me ho kan me donyame da me donyame ka bible da eno nko a me ho kan me twa kan se kunya so ana me ho me donyame ka ba wo sem bible wo so wo kasa den se me twa kan me ho kan me twa se abula me donyame ka ai sofo ai e kan say papa ya na wo se papa we na akika sa ansem se me ka bible opita mame so eda me kan to so da me kan to so da ya sambe pa na wo se papa we kai papa we di asem na wo so ka kire wo ai help pa o kan o sala wu nyale o fi o twom se abula papa we ka kire wo e wo recording nim o de mane famra ene bayiro asase we so recording nimra sa mane famra papa we tibe kasa ansem we na kire nra na tuya nra de ba chinne ya nra me ti kwana no sei na wo pie ni kokoko kura isa na odi ku adwuma ne ye wodi ti afọ na odi kwaba na odi ti ame nti mi ka so ba kasi bi ku asore wa fi bi na koye afọ kwaba ya o ka che se an wono no kona me mesere no me nwan ma bodafo kura me sere wo na ona me be sere no o me nwan ma bodamfo kura me sere wo na me se me nwan bodam a dam ne anifra de na ya me he wa bodam na anifra ko ade betimi di anante wani fra na wo mo na wo so kan sa kire na pasa wo nua bi abodam me da minim nwa bi a wobadam on na eka so nwa bodam fo na wo ne nam ho no mokra po no wonu kwa betimi ubuo mu enti se me na me se me nwa wabodam na nani fra ya obetimi di anante na da wono ni fi obi nso ne fra na me da minim me sa me na asem na meka me de ma asem minim so obi ani fra me ma asem ka se bi akutia dabi wo se me kire se ani fra ya che dam enti se wabodam kura na se nani fra ya obetimi di anante sa na me so me ka kire no okay ene ko wie say what the yeguso per recordings yi there what the to asoma yenti why yanko why to aso what the kasa why ene ne eda ene atamni die wadi matam sa ene mekun ene maba odua enu anadwo obomdua be entre sa enu anadwo obomdua tre eda enra ya mo be bahami obo dua 3 and 3 ofre nsuo be na bo ofre ekrom nsuo efranto asa efranso fufuro ne me rafi ofre nsuo miensa ekrom nsuo ne sei yahima no no sa franto gina hini ma no na antoa ana ofre nsuo fufuro bi ka ho no do buru no hudua no ti ade me ka ho oh na dua bo no wose sei wose why denti no obo dua wase se fi se wonu me ni jaye no so wa wura me dem ho da no bodua ana me so me da ho no ma me no me de na do bia lokolo me pono no enti dada no ko pese o de sekan e de fa na do no ho e de bia pono no enti obi esa na krokro bi so to so enti krokro no de dado e sekan ntimi mbie e na oja na me ka kire se adana na ka o de sekan ni bia pono no ka na ka obekumi ana se ka abe me den wose ane ka me bra wo dem a efi se mfie me onu ni fa ni se me bra wo dem ho da enso eda entuma me ne pam na dokora pam na odi bia ba me no o bra me dem na me ni ho me ba no bra dem asesa ne ma ni nyina wo yi siriti ne kaba ni nyina akotu agumuram na anu ya me se me kɔ akotwa ayi bi me kɔ ya entuma ne gu ho no ma anka ahwini nyina me kura de masese bi di aba no aduro wasesa ntuma ne bi di aba bi di aba adura ta mochwa ntoma no what the farm recordings ni nyina no ye pese ebeti ye pese ebeti asem trasa me dan so say aduro so bi ni aduro de aduro we esi dem ho wodi akosie dan bi ho no ye da ko ho da moto hwinu ho no wodi se aduro we akosie na menim de wodi aduro ni ye no wodi ano so ye de ba aduro ni ma dukuro nti disa doctor fo ne be hu na dukuro aduro we ni ma dukuro aduro ye boss play ye boss play fitire no but the boy de bi kai na de koto we bu se obi a ye boss play we die ye boss play adana because here obi ho enti ye boss play wo bedan ho no ene bi kai na de ko si o do pa mo bia ma hwa na se fa ko ba bia elu kan na draw so che sei data na draw so che we okay opening over kasa na
ensama oyere kan wa hayi no se etisade a anhwe ayem se gise police fawo e wa hayi ansa kra na ye de nkra akose ya chi akomuhene e wa Agyapa Afutuo so enti ensama oyere kan se wo mu saade a ene wa so be ye hye papa enya asem keto akra maame wawie wasem na wawie e be se hu se waka wasem na wie ana me pa cho masama me de betu monim enoa na makawie enoa no enti say ade na papa yi ayewa enti wo de abahi de wayem ya ade a wayem ya ehu pa ye nema miensa de di kan wo de wi atumi ne mama fra police force ye mbecheme me atoso mienu wo de akuraduru aguaduane ma be se fie kanya me anya madom ena ka me ma no kofa aduane no ina ko muti o papa na ade afiri wura ma ma bi aka no mo de abafie abedi ena ko mo kofa di ya ko mewu ka me ma no bewu ena de atoso so watete mi sum adi meku agu so me hwe agu me so de atoso so adi di atam ena mekun ena me ye o se adan meku afuom woni na danfo bi won so betena hadi won na danfo no me moto cha na betena bi o wani ho woni na bae what they say me nim ne dini won anim me nim no na ukuna danfo na onim no me nim no di me kasi me nim ne dini na me bo me nim ne dini and they say then na pese Agyapa Afutuo for your mom aja me da me pese o mo yama me se me ni na ti fie ba akum ene mekun e kira mekun fie o ha so ete ne ni light sum ye da enti obetimi kura ye den ati temi bi fra na esu ebechi makura ba na ade asa na me ko abontimi kwa na ade asa ana se bi omani ma toilet di ma na dwokura na se me pie kwa akọ mintimi pie misuro me might me kase ma me ko toilet anadwo ade se me momu kura ba no de rubber se momu ko toilet ro danim mintimi mfa mu pie anadwo momu ko dwonso ana so momu ko toilet dwonso kwa mo dwonso ndem toilet mintimi momu ko toilet na anadwo mami muso wasem kakra wonne openi transe adim fie say some worry mo transe say awarefo mo wo mo ma be 14 years in fie say 14 apart from the walking wonne na setena sa abre na ne ye bi sa akoso e wo papa yi abrabo ma mo hu ana say awudie threaten ne ne ma wo keka ho nsemi wa ye ne ma bi sa mo hu apart from me nsan ya asanan ya waboso yi ade a waye pa na edikan dan me kwachima na ye banada me bae no dan na ka ho tinti manya ka na be di bronya manya ka man tinti me du fie na aboten na ade asa me bae no watokun me bom mo so ma me ngura dem ho o ma me dem ho sa da valende ma ade echi sabre ne ha dan obi fie ti na me pese me de bia fishia kesi abronsan ma mi musa wasem we na to bo ase yi ano ma ye say e ba se wantwi ba mo ntem no enya emfie be say emfie mienu pachan emfie mienu na wo da wo ba bi no so da no ba bi pachan na omo akonhoma dabi na to bo ase na kire me adepoti a ede sa wantwi no bae de pa na de sa wantwi no bae adepoti ede bae ni say edan na ga ni kwakọ me ti won fa ga ni sika nkoma na wo so won fa nkoma no esha ase enti e ba ase na me ni bu afu kakra ahu na me bu afu kakra bi te se bia ebufo kakra na aba eni etwa so ba ebuso me mienu miensa na ebufo no wo me mu pa wo che no enti na wo nyina so ne sen wo sa ebufo no kwan so so won fa ga ni sika nkoma no pesa ge ne betena fie ho sa fie no na mo se wo se wo hene ya be makrum adano kwa ga ne beto fie ya be makrum ena sese mu nyina mo te agogoso okay enti de na oba na ye wonti na wo se onfa ne sika nkoma na wuhia no fie ho ade na wati bibi wo ukunu ne oba no entem ana wo hwa ne bibi no ana ase den da bi ga ne so okunu gani okunu me ashase na kasa na na ebetu afiri ya be makrom na kwa agogoso no me ka che se won fa dan ne ma obia wo sa ya be makrom ho no no nti dan de ye fa nya school fo nko a dan no mo no kra ya no musika no mo du chen o mo be ha ne se o mo tena me so efie fo ha enti eno to boase mai won sa ma to boase am wa kire nsem no bebre ba bi wo ho a ye pemu nkyiremu no na me yibusa wo ho nsem de na mpese me hunu se onfa ababa ne sika ankoma no no e na abufuo ba mu
ɛna abosome mienu ne miensa bae ɛna na abufuo ne nkɔ nti na wo hwehwɛ sɛ enka abufuo na chi no nka ukunu wanya dan sanka abufuo na chi no sɛ ne ono akasa ko no yetimi nyantawa kakra ba abosome mienu miensa kwa no bia akasa nte o ma na ya den ni asa aka ya asem ye ni asa aka ya asem enti no ba asa no no sɛ na ono na fa me ho adwembɔne ɛna wo mpena ukɔ achima na wo cha na wo mpena ni ɛna mpena ni we na sɛ ya be ya sɛ yi ni me sra nipa 5 bi so mo kɔdɔ me nya nipa 7 na ade che na 5 2 so mo timi nkɔ na 5 kɔe no akɔka kyerɛ ba ko yire sɛ me mpena no okunu me mpena no okunu nti na ne kunu akɔdɔ ama me ɛno kwa no mo fra no ba bi ma no kɔpa ho kyɛw o fra no ma no kɔpa ho kyɛw ɛwɔ hɔ na ba sɛ ukunu esusu sɛ ebi a ukɔ achima wo mpena nom ne ade no BBC mo ntamu yi na ema onya asa adwena na asa mote wada da nyina no o suspect o BBC ye ntam mla kakra sa tam na no sha se ye sa de no sa tam na okay be yese yate wodie ye bete nkwade chesi ya me no kasa yi no opani oduru kwasi duru ewo ha nana akwasi duru wo ya komene ewo bakuniaba wose bakuniaba okay nana say mami wo yere no me pa chan wo so ajawade wose wo so ajawade wo ngware bi mami ne na so ajawade pa chan but wa de wunya no dabi okay umza wo ka say wa kan sem bebre umza wote ha na wuti ya bese ma kwan na wo so nkyiremu ewu mu no fabra na asem bisa bi ho ha ebebusawo midase fani de ewu mu nyina ne se maami mene natie ne atinya ahini ye herdai maako enan ende atinya ahini ba bi betre bia oni fie wura ko no motu e to bi kura yisika ya yetua no enso ne ye de force ne yetu ba bi fresh e kwotena ye wodi fie wura ne ko mi fridge ma ba ya ne police for beche mi se memene me yire tua boro fie wura satam so na me ni fie ti boy bi kura fred ko ku chance ene ba police station na papa ya mo chire ti wuti sie e de bone ne waye se ne yire ene ni maame na ko papa nso mo chire ne e desire tie dia papa no wo ni ya hwenti mu me no ene wo mu yi me na me ko ye ene nyame adaroma nyame tu ye nsem ene ibisi da ya be makuru ene ya beten ho aso wiem me so da am ko madwuma nso so da ran so ko ochima enti ye nya sika no ne ye sa be si bi wo agogoso edi esi agogoso de edu ye na me sa tie dia ahada no ye fa ma hai na kasa ne ye mu no ye si dai no ye shoto block ekwaji obi block 268 ye ntu up to date ye ntu anka eti ye 200 na boy ne se woni de ye se obe hada no enam so yu kra ya je block a ye ntu aka nto so be hada ne dia ye de be ma ena boy so ba ko so be hada no nyam no mi nyina ji se ska no ne ye sa de be share agusu dan ni etu om tam so ye no ena ge de so obe sa hada no ena so wo mpene ge na didi watem etu mfa da ne ma no ena mko che ge ne sei na asi enti wo de e da ni tu na mitimi tu force court kura mra nkyere sa etimi ma abosome nan hwe fa hwe dai ndi tu dan mu abosome nan ne so ni wonya bi na msa ma no bosome sata no won sa nya bi na msa na tie dia won so wo ma mitimi tu ma nko dan suum ti se wukuru aye papa di sa na tie dia da no se wonya bi dia ena mbe be hawo eti ekotena agogo so no ye da yesi ye no na nka fansa kantankanta ni animu enti kwasiera bi na wo kwa asore mesumi ne ho ene obi bebu ye punani mentuma menyentuma mienu ena mentuma baako usika na memede wo mu sesa ni nyina akoy kwasiera wi akete ene mu wi aye eti wa na akoka kire sa na tedi a wo ko ka kire boy bi ama na ye sa kantankanta ni bi amaye wo ye maye ye kwa ye betumi ato abonte punu no mu na se obi bu punu na obi wo hokra kwa to da no obi bu ani a obi hu se ni pass machine na eyese yi ena meti ase na wa akoka ho asem eti boy no so boy nso obaji 10 million eti da nso me de ma high no me de ma 12 million 2 years eti me jiska no na me de bro so adwa kanta na ka so koka no ma ko jiska se me de kutua boy ne ka no wa be ye wi na mai eti asoma wo ka kire me se ma fa sika na anko akoma ge no a efi o didi watem tu ba na ntena ho ena me se adwa na wadidi watem obi akọ asore obi didi watem enka nsa hwe
e di atam de kan say wo so man first kan an kwa wo nware biem dise me diskan ko ma nipa no e di madam fu bi wo ho e friend mi say bo na o twalutu e na asare ko tu na nim say won kan chem say me first kan ko e ko mu ni ya na wo ni didi watem ho ade wo magari ntena fie ho e na msom ka che wo say nipa ye nturu force magis kan ho ade me so me de akoma boy na wo ka so wonya kanta no mintimi nkwaje scanning free den sem wa na akoko ho so ntimi diskada command sika no me nkwaje ni na nkwaje ni china nti ngwade a jai e free ho no e na wotini ba bi na mso mitimi ba bi saa se mo wokan enfie mi ensani ye o si 2 years 3 years ni eti da edem no wo si sam ni manyina tugu hall e na ntoma wokan me an de me ntoma de me pama ni matwa bi ama wo so mpam wo se yi wo ntoma matoto ama wo nyina tugu hall ho egu onhie to akura bebre foi so ho e ma wo sa asese gu botom e ko hye e da ba ko bi mu wa na asese ko hye botom wo da ba ko mu na mhwe wo kasa me de mate eti fada ma da hall 3 years wo da bedroom me da hall eti da ba ko am be say ka me ko to cement ya kasi mu nyina ka ye beto tiles ohu wo ko fa mesin ni se wo pe bathroom open bathroom or dem ho enti bathroom no wa kofa mesini esi bathroom or dem ho atutu sa ho nyina se bathroom no beye na wa ye hoyi na wa da ho na nka me so mafa e da ba kunu mu na mfi yu enti akire de mu se wo so hoja ko heti enje ni nyina yitum man ka hwe na mfi yu sia sa wa se da na me da me nka hwe horo ha no se ho ye dai eti me da hall no so da bedroom endam tie was cassette dia na bedroom ni hall ho no ofa hall ho ne ko ne bedroom ana ofa hall ho enti me no se me tra bo tre sa ma bo be 12 na 11 be ko no atunu kunum no wada na so ma ko se me kete o hall ho da me so ma da me pa so me due ubu agogo su se ubu so bia adajo e na me ko de to so mienu ya wo se me di wi akohye ne niema mu no fada me na America efisi ya wo me matwum mu jan koto nan na ache nkofo nya hini hospital aduboni bie ni ho abiru am die mu da wi kura me nto bi da menum asra da eti sase mo samo do agogo so do nim bia ntina me se me bidire no mo ka Francis e obi enhu me frama akusiduru o ka wo akusiduru ndi a obi e wa agoso anya hini bia bi hu me aduboni bie ni ho amanum bi da eti sade na wo ka se hen bag mi foda me kan yin na ma ni hu se me fa wi nkosho ni emam say police won sa mechu na nkurada wo mususu no ho na behwe wo mutum so ram ko adwuma ho na behwe nkura no enu dim ko komati chama ho mba komati chama frame ko chama me de sa ajina ma america no me ka se edokura me na me ye ya ndi nkuntompo tuo ho ene chama no ye na osiesie ntem awore ndie won siesie da ho ene nyina te ho akirei afide wo so ko akimi eba obi abehwe ade agu ani de mo wan se police for the crata abrem se memra police station ena me koye edim koye na police for no busa me se me bed ena msho obi na be case etia me se muhia me enti me mra enti me bae no ena wo ka kire me se ma me bi ye friend adwo akodu ena be case etia se wa hwe ade agu nani ena msho chief me mitimi nya sa ena wo sisa ena me se ya ena wo si na wo ne ho ane bae ena msho me de madam fu bi na bae ena wo sisa na tie de ya sina na me ntwiro wonu masem ne ko ena me tena ase ena wo twiro wonu masem wo ma madam fu no be san ma me enti yakoye no ena yako crown officer no ho ena obusa ase maame wukuni ne wusi dabi obusa prensa wusi nya wukunu ne me ena obusa ase wo papa do aye ho ade wusi han ena so koye ne so koye ho ade wusirim ena wo sesa no wo se ena wo se na hanso na wo so koye ya ifro church of Christ aso dem ena wo ye man ifro ena wo se nya wukunu ena wukunu ne wo se dabi nya wukunu ne bo jawade na me si yu etu okansa na ewo police commander police kwa hako okansa na ewo nyina hin obusa asa wo de ne nsa akoma no wo si dabi wo ko hunu abusuafo na etina se wo si dabi ena wo sisa na tie de a sa se muyi wo se mo ade baaye no eni agina so se ka wo kwa ko bi yi docket na to na akora na wo be di adanse se mimi hwi ade agu ani ne wo ho no wo gina akora no so de no e de makokot fisa akora danse de wo ka wo se court gina so to hu edu wo kan wo sisa na tie de a me ba fi a akora ne de ni ti memra na mpe obi na wo siesie me ba na be hu krom ho assembly man ene wo frɛ wo ene wo frɛ me no wo frɛ mpanifo ka ho ne siesie wo so aboka 5 million ena me 5 million ko ma assembly man so wo fama wo
na assemblyman this card ma wo edi na utwi mienu na this card come assemblyman this card umpe na mo wo ko boso mo so akɔhwehwɛ ni pakro hwi ade de gu wani no eti se wo kɔhwehwɛ a di pakro no nani mfira suro ko nche no suro hunu na ko assemblyman frame so oduro we ready this card bo so wompe eti baji wade na mko ji misika ohu eti wo na container yes fi say im fan say ye nyina ye ma Agyapa ye wu a se mi wu a ye wo no wo madea bubusen ni bia mepre fi say Agyapa de ye me no miru nyina na ye container no wakoton wan kan kire me edan na wo ya be makurum wa sa de ba kwa ma high 14 million wan kan kire me ni nyina me kan ho hwe to hu eti atemudi ya wo kan no si chan me se me se me ko bush kura me yetima adwuma me bush manager ya pon kura na metimi tena sa nya hi sa ma de bo be 9:30 asan ma bag wo so me bag wo so de ma beto aduane e wo abontena di enti minim se me ko a wo na eni ti me ko me hwie be mo 11 na me ko da me ko no wada me bopa eni akonsu ama me na me de asi me niema se asem wo kan se didi atemi fada se asem wo kan mitimi nka sa asem de to no so da ya wo ko ye recording se wo de be kire no se atemi didi wo kan nyina fada me do nya be kan ama ni hu se mitimi nye sa da me mitimi hu fi o je free me ho fi se wa to container me se me kan ho fi ska fa da ya de asi ye wo de akoma hai me se me kan ho ho fa afide ma me twa na atwe me huna de property pa ma me pese wo je free me ho na me de kakra wo mu no real ya dase also abo ye nchire mu na me won sem fu kakra bi a me busa wo so ma me ne kasa no se utie ne nsem ne yi a oka poison de ha me kra se bi poison ne de no edu se bo no me de ko bush na me de maduane ko bush me to aduane a na me de agum na me de ko bush ya wo se me de poison akogum enye poison wo se yakwa se wo ya hura de ni mu a to se abekwa de obedi a ya de wire na ya ne de egu de katapere de mu no to ho ne de afra ya de soda se no na wo de apepem ne wo de apepem wo de pepem wi a na enwo ko na fe wo de asi ho na wo ba na ade aba eti wo ya na me di so kakra bi gu ma be huru mu no to ho ma hwie so na enwo ketu obi na me de ade ne bu aso me wo pot dwa bag no awu na me de ko mu na me de si mu so mo te me de ba na me de si ho na me ni sa ade ne wo mu na nya pot ya me de si wo se me wo ma ya me man be no pot ni enkowu edi sa na wo ke ni nyina no kontompo sem na sa wo jitu mu se wo da be se wo boa wo jitu me bo ana se ba bi wo se wo ko wo hene no ho se me jitu mu se wi me de he ni me so ka se me jitu mu ai wo se ni na wo ka se wi ni me se me jitu mu se me ba fi me be ka kire wo se wi ni me na me de hye wo ni emam na ka me pese ya chewo na wo boka me bo ye sa na o kan me sa de anya no kure se me ne wo hene ni mu kura ma anya ntum na me ba fi na me ba gi atum ya me so woni ni me no kasa no na o kasa o she da na ye sa wo so wanya sika wa edwa nti wo ya na me so wi pa na ye no me to bi da me no masra da me no cigarette da me no cigarette da eti asemo o kan de enko chete ayi bia nim de kura bia nim ya wo to esi ya no ogu ya wo mu de onim bia firi me kura birim na edia na wo se enka wo de kwa kokum kwa lo bi ende me se me mfa kum kwa de bi sad na wanka se wo de awuduro no gum da DDT enye nkuraduro enye mi da bi asem wo ka no me so person wo ka asem to me so ma me ho chem fi se me so wo de makọ police station isi okura wo so wo se firi ha wo de mbeko suma kwa ahine ho na ndu bia wo ka asem me boy no wo se wo firi tuma ba ne me bu punani ta ro kunu wo mu no de ade aboso buani a me ko yi wo sika eti me nsam nyame a me modua ono na ka cho wona ka wo se nyame a me modua na me so me ka se me ena se me bu punani e wura fi se wo ka so o ja me no wo dam me wura ho biem se me na bu punani se me pese me ko fa obi bia se bu so we onye me se ma mo ne bi me bossa me ho se wo se me na ma yes o friends you be me friend ya ma no sa me ho se wo se o friends you be nya hini ma no ne antonya ma sa me ho nya hini ma no ani ai ene antonya ma ai se ma me se ni wo ka de se me na me di sa dadoa anasa se kan anasa bibi ebo de kredo na no bu no a wo mu cho mani hweme ma mo ne bi na sa wonim se o hene de enza sa na huruba no wo hye me no che se chinchina wo se me na ma ye sa de no
Just all ye be a chess. I just me then to be to me show my way idea it's here one casaumra. Nani such as a city rose here, she said, as some will say, and some more abano. One day the piabon to me say, as some abano may Sam one will be here to me say, I didn't yam ye. And I didn't so I didn't bring a ma, sad anybody. Since the was Sicano, was she changing a chance and Jamia Mimodia. My memoir, my memory cacrow, my memory cacrow. Bedase, unchilema odi amaye no ye. Na mekọ oyere so akobusa nasem. Ebia wo kan ye. Na bebese me hu se wo se woni ne ntem no eba se wo se onware. No. Mfie miense. Ono de wo se mfie miense. Mfie miense ni. Ana wo se mfie miense ni nyina wo da hall. With the hall. With the hall. Yeah, hall na me da. Okay. Hall na me da. Na wo so nya no. Unya no. The one day was wa country will be as well. Yeah, say unya. Let me the main customer jaward. Unya no. Aye. Just say out here unya no. David admit me yano. Do bona koma. Ti akoma o membo no. So one son of the buyer said, "Well, him ni bi ye biem." Ena committee chama ho. Wo ka so wongare no. Ye committee chama ho. Ema committee chama se wo siesie asem no. Waje wo se wo so ba ware wo ba je mpata. Ene committee chama ka say ma say adwo wo ba je say wo so ba je 1000. Ene committee chama ka say ne te so. Asuma me kan committee chama ne me dance ni. Ena ate so man ba 800. Ena me discount ko ma committee chama say won fa ma wo. Sa 8 million no. Woje e committee chama wo sa afidi wo ba ware. Afidi e wo discount no aduane ano esu ano to na o man TV ho. Me mate ho. Na o ma wo fie na wo na wo konsu. Se ne wo boya. Akura na wo konsu ma me no. Akura na wo nya 12 years no konsu ma me no. E na odi akura na aduane boso miensa me hu ba bi akura no wo no. Wo do ba na aduane. Odi na aduane boso miensa ni me hu akura no wo na wo so akofa na ba ha. Wo na ko mu obi atene wo. Abra me hu ya mete ase. Odi akura na aduane boso. Ah wonim ho hwe. Me nim ho hwe wa ankra me. Se akura de bia mbede ne koma mi sisa we na e bia wo ne na tena na wo hwe wo ba no a e bia wo mi sisa we kokko hwe no. Me nim ho hwe. Ba mami musa wo yira simbi. Say you some way wareful. Bibia ni ho a what's the day? Nya walefo. Ade. Enwale bi. O nware bi. Wa jai dada. Asemi de nsa ama. Say wonyina so pa ne say papa yi woni na jaware. De dikan. Wo hwe wa wi atome nimam. Eno no stama odi wi ni tome nimam. Bo ase. Waka won nsem no. Obi a wotie ye bia anim. Sa wo se papa no e de wi ahya onuamam. Obi ahwie mokonsu agu so a ususu sey wono a na poison ye wudru a odi afreduane esi baabi na atemdidie ne ade de eno de bebre waka ni nyina me ibusa wo se wo so nware biu beyem fie mienu ni na wone ne ntem sani awo boy amane no on de o sim fie miensa wone ne ntem yesa ana bibusa wo se wonyina so se wonyina so a wo se me nware biu no ene den ani se wodi wi atome ne ma se kiya ncheme no eye wudie kese pa abla me ne tra korampo na kwa wodi be fa so no timi di wi tome ne ma fra police fo no ti e mecheme no ateta ba be no ne betimi atena papa no kan sem bi o se entokwa de o mfa ni agro ama baabi a mokotena ye kura dan amoko haye oni fi wura no kura nya ntokwa ma ono kura eche no kotena police station ye no kura obo anya no kura hwe maame ne yefreda brochire wa ya efie yes yakwatena efie bi njongo fie bi mu efie no maame ne de ma ye ba papa no fie wura no be ma na enye na maame ne die na obo pan no ketwa bi tom anti ni aboan papa no na enye mbebu obo papa no ku okunu ana papa no say sa no tie dia ukure bo papa no ku okunu ada me ntwa tolo papa wo peduabo enti wo kan no ya ade na wo de bi kan ho a na obo dua ebenyame ofiri bo me dua buru fie mienu nya nam tiwe so oda ne na nadwo so e de me fa ho ofiri buru me nua fie mienu atwam me na me tiwe enti ni dua oburu nyina na enti oburu fie wura no ku okunu oburu fie wura ni di touch po fie wura number aburu fie wura ya me kan ada to bo ase ja ye pokuya ye ko train fie woni ne kon eni wom tu ye boy bi ye frɛ ne pieto ye ko train fie ye frɛ ne sai pieto wo ye fam sai wo ye
that trap we na we guy name ne Peter Pito. Ah say no so. Ye kwatre mu fie. Me fa djuma ba na wo ne yirako, wo nua yirako. Ye sika anso ena omu tu ye. Okay, me ba de me pesa me busa sesei no to bo ase. O kasa mu no. O kan say woni fie wura yire kon e. E ma wo kra echi o police station. Ana me busa wo yire say etisa na. Me pa cho ada obetima afre nya hene police station say enna me sunti ya chi papa ida na. Nya hene police station obetima afre sesi a. Ti adwoa won fie wura bi nko ma ye nchi wukunu. Ebi si da na me say nya hene police station. To bo ase. Ukunu say container bi amoye wa ton container no. No krematon. Wa ton. Na te. Me na me ye ma ade. Nyono na ye. Debi. Me na ye ma ade. Also with the dan bi nso ma han one kan kire no. Wa je hu sika 14 million. Dan me de ma han no. Na nya 14 million na 12 million. Se dan na emi no. Nti ono de ba ko ma again no. Ni mi oni na fe de ona de ka de ni mi oni na ma o mo mi na fie mi onu no soso ye. Ena ka ye se ki etu o mo no. Eti eba asa na o sa kwaji again ni sika. Ela mi soso kwaji de na boy ni soso de mi na soso kwaji boy ni sika. Enti sa o ka so de koye dade no. Dade no ko tua 8 million na ma boy no. Ene ka 2 million. Wan tua ma boy no betutu ni gate no fi ho ko good ni fie. Ena mi ami kokko tua asa sika no. Na mi sa to paint ye di painti ye na mi sa Messi ni na okofa na ma ne be ye dade ni share ani ho mai no me na mi sa twa Messi ni ne ka nti sa je say adwa woni ukunu hwa na wosika o say woni ukunu hwa na wosika me de se miniska bia me se mu mienu hwa na wosika na mi se me de miniska nti wona na wosika me de sisi a me to de miniska si a me to de kakra me de ko achi ma na me dan ni sa wo se wo de ne ba a wo mfie du mienu anya bia ko betumi asansuo amana nom wo de na komo obi akotana ho asem tese no kure efi se akola no efi se okwo kan police station ho se wonu opapa ni aka se ne se he wo ma me ba na oba na obi se ta me ne be da ya efi police station ho no duma akola te police ni ba ya ba ko te se abai wo se papa obani wo se ane na obani na tu dum ne sa akola wo nya wale da kopeso bewu no obaba ya te say e na wo dum akola yi wo se ane akola ko nya me ba ko ye me ba ko ntimi me gina ni enka se wono aye abra wonya ye eda o so na pa no hu akola ya eno me na oba tese na ni jan hu akola yi ni ball so ai ni se akola no wo he akola wo ba sisi o ha me de na ba wo de na ba ha ai me de na ba na wo na ade ne koma no o ye mi sister wo he ebu akwa no na o ka kire papa yi se wo de ne koma wo na ka nkira no o hu akola ni ma no odome no o hu akola ni ma no odome no no odome akola e na bebre na wo hu hu anu da akola no mo so wo mfie be sen 12 years 12 years me pacho so apostle mame me ya de bi kakra mame me be pese monko akola no honko busa na asem mame asema mo pese me pese mo record wa akola no ho e de mame ne se mumusa no ba bia wote nipa kora wote ne nchen ene sania ne mame kafa wone ne papa tata no ne ade anti odna koma ni nua no mo record mame ma o mo record sa yinu fi akola no ho mame na yentumi enti se aya recordings no so entokwa no ne atemdidi recordings na ye ready a enka no so mepese nka ye beti ansa na ye sigina ye wasemi mu ya makwa ma ye tiefo ene ye panel members no so abem mepese nka mba record akola no ama me chief ba se wo de wo kan akola de no okodi adanse o police station ere de me ka che se wa me yire mu owu ye na me de to no afana to no we de to sister the sister say we dey friend say wa na me de to no me yire to no de say wa na me de to no che say mu bi enti asem na wo kan police station say wa me say wa ona de to ma me kama say me show bi asem wa ko police station o ka sa enti say wa me show bi enti sa asem na wa kan no efi na kuri me show bi me show de me ka no afi de wo ko school ba na the machine wo hu mi na me machine am silam ka e de nsamfo na me die no
me ba no se de wo si fon wa na wo kan say den sam aha enti me ba no e fi ne kure se wa wo ko school abusa miska me iska ma na wo de akọ school no ene wo fi da bia wo kwa me meniska ko school na no ba bi wo ko yi wo na akọji nurse ni fun e de afrem se da aha na me wo enti me sika asa na some one at times ho na me de me nim ba di papa te pa wo te e no busa se wo ne ho na te wo se wo ne o ma me nua na so ma me wo nua bi ani ha aka wo nua me enu ba ko wo anyina hini ene ba ko wo sirim ma me enu no mo ye nan wo ba panini na wu e di nipa na wo ne te no enya ma me nua wo do ko ma ayen wo ma me ni wo mo ye me enu ma ye ma kwala ne mra na wo se onyini bebe nti no ya na ya nanim no ya hwesa be ya ya bekata nanim kakra atiefo ne ya hwefo mamo mane ha bo se mame to boase ya kasa why ya mpesa kwala no se nanim ama mane ha mo efi se okosu na onye obi a wanyiri bebre nti asemete saa no ya mananim akata kakra na ya busa na nsem bi a esesa kwala ne tumi yi anoma yetie na yetumi hu mu nokre na yeboa na yeka asem no ahaya Agyapa Afutuo so yeguso dendenden anya asem katwa ewra ati sai kasa den why ya ma ne so bibi anya why ati sai eye muma mic no nkone na no kakra em sai nim Cynthia udi de sai refro say wa ensuru wate asem na ye pemu no kura hu enti de ewo mu no na waka me ati sesi a wote hene kasa de wote abu akwa na wote wone ho anatie wone obi na tie what they say your friend say yeah what are they wo kotra ho edi kan no mama be me ko na da for bent na friend han ana ma han ana edi ma ka say auntie me ne mente na bent mama be fan enti na me ma me ko hide e o baby ana dan no mo nwie no se me sa me ni o ma na me nko dem ti me ko asa na ma me ne say me strength ya dan ho ma me dem kasa why kasa na ma me ne se dan me strength ho ma me nko amenda ana ma me no so ne ne mba me yansa oni kuno enti wale me beda ana me see you na sada me po ma me number ma no friend na ma me see you ne beda dia yo enti akwana me ne tin ko me nim ne da dia wona ne tin wonim ne da ayo dana ni e ko haino ho dana na mo ko haino ho ana nipa na se ono kwa na tin to ono beda ana wa ka kire wo maame ana wo maame no ba no nti wo maame enya nko hai dan no ana etimu na ma ka se dan on bebiem ne boarding ana wo de wa nipa na wo ni nipa nete ndi se nipa na ne ka so ni me be wono obetena ndi se akọ school wa hen me ko abu akọ division ukọ abu akọ division acha wona akọ school ndi se sie me no ti wonu obi na te a enye wo maame nua no enye wo maame nua ka mo ko high dan ofie ho acha de wo maame ma woni ne ko try no ye wo maame adamfo woni ne ko achima wono na se wontumi ne wontena bio maame so wo baye kasa wote ya ha no ho de abeboa ye pa ne se ye pe ade ye nokore enye se bi a wo de wasam abanti wa wo de asam ne baaye no na ye beje won samato so see obey say the one ne ko on ne man no ne ko tena ye wadamfo a woni ne ko achima na osi wontumi ne akwala ne ntena bi unti nka akopɛ dan han ma akwala no na ba bi a mo kopɛ dan na han no enipa no a okopɛ dan na han no se ono ho akra de tena akwala ne woni ne betena na wode na mano a woni ne te a okusku wabu akɔ onso wosi wonua na wode ɛho no nkyiremu ne se de akwala ne kan ne kura na sanya no kura me pacho eda asem nyina ne se e ba sa no me de sister na wo kan no me de no ko ma no no o se onu kwa de so no se me obedi 2 weeks
ewo no ho nti eba sa na se hana akula yi obapa mpanani ma hwe ofie ho ohu na ne so basia no meno ni ade no en hana na ka chem se oh sister en ye fa ne bra wod ne ba be kwa me ne me ba se o so de ba de se wa nti me ne ono ne betena en na me so you enti akula yi so otete no na so no emu ade ne kakra na so de pa nti sister e ka se so da no wasete no oba meten oba ha sa no peso wo ye de bia na sister ne bo me charge se be me fa akula no na enam se hana se enche bia ba asaba na me peti afiri ho no se asa waka asem a ente sa ewo afidikasi so wo se wo de akwala na koma wunua a wone ne tie akwala iso ba ye no na asem wo abeka no ne wo de ye no sunsun ye bom mami musa akwala na asem ba ko bi na onia no mami me be se me hu se wo papa asem a esi ya muko police station wo ka asem kro ma one so ya ka se ane ana da bi wo ka asem kro pacha ha se si asem na si ya na de asem na si ya wo di adanse e wo police station wo di asem wo ankasa kan no de last bi ma me ko baby sada no bona ma me pema bo me ne ye ku ada ko baby ana ne ya me ni mi nua mi no ne ho no na mpasa ba fi to ba no sa ko ye te didi ma eye kakra na no oba fi no oba daaye no o ka se me ma me bo ba no ka se tambe no ba ye ka se oba ya che to ma me so ba no o din te mo ya ba no so bi a hwe bi a go no so no be sa me se na papa na me te wa da o no be sa so papa we ana so papa wa dem wada ana o ka kire o ma me say bi nti eba sa no a mu free police station oba dey azu na papa dey yewo pacho ande on me kakala but edidi ma sa ka se radem find the bonne encha o domain ana ono aka se radem find the bonne encha no aha ndi free one na ko school na papa mauska pacho na papa mauska tu papa ntiatia wo fie ho dabi no ntiatia o papa ni di watem dabi o papa na wo yam hihyew dabi na me yam hihyew o na wo yam hihyew ndi si a o ma me bia ma me de wakotena na o papa ho no hefa na ga wo pe kampan papa o pe o papa ho o pe so otena o papa ho e chen ba bia wo yi okay ye guso ye di nkomo ye di nkomo ana agro no emu ayayi kakra agro no anya asam keto akra aja chief aja kwasi chief obatra se wana kikansa anya nsobia tieti akwala no ho no anya akwada se akwada ketwasa akwala wo mfie dumienu de e wo se yetumi tie aja kwasi chief tieti no mu kakra aha oba no se opese otena nyina hini mom chen se ba bia ne maamede na kotra no medam kame pene so pesa bene ne tena wo pesa ne oba ne tena bi se fu ami hunu kura no me me ya okay ye besre na ye twan ho kakra aba na ene no enkomo no agire e wo fi ha e fi ha hyehyehye na yenum se ye wie na ye bie phone line tuma ye betensem bebre ye beti bi afri agogoso ene enkura emembe ni nyina no okay ye twan ho aba ye makogu nani a ye be frɛ ni kunu no a obeto ni kunu ofie no senka na ye ni yie manka de chen se ni kunu ni maami na no me ka no ha odi nachi na ko report case na Africa police for here dey ben eye hwehwemu eno na wani nachi so enso e kire bibi fro ba bi eno na ama ma amre so bi ona dwese na bi eye wo because I me yiri pa wo ho me kofie se afiase atobo abona medi me yiri achi yako police station afi mama police for us as hwehwemu afa asem no emo se ko tadi ni ma chebe sa agu me bonu ma yi mani asem no ken kwa se mfa me ho a adwemba na me de badua ma me obadwi se ebia ade na ekoso no minimu bi all because say tawataw kakra kra wo yentem ene me na makobo pa se ebia ye ma yiri firi ho kwala me ho ntomi na me nware foforo all that need it here nti se wo ne wo yiri te ana so no ukuru te
na bibi to yiri ana so obi nso yi wa firi ho no wa foforo no so de aye ade aye komo ai she o de duro kra kan mo wi no kra to uzo ma you die finish uni ho de a aware no obetima ware foforo sa na emu wo ho de a sa o se na no nsama e ma beke na ehu poison egu aduanim chese makwa de egu yani wi e de se niemam chese a whole lot of papa person nchire mo chire papa chese ne aka ne bi anya no kre ana yenya dance bia fa konkata dance wa asem no ho na ye rigina so kasa enti say wo yo ba na wo ye barima na so no yire tentawan ba that doesn't mean say santawan ntimo ya tamfo if is our re kura na mo nware bie wa mama dada mo nya wo mare de mo nya tamfo e bia se pressing betumi aba mo ma no yesai omo ya miensa and they say mienu na aka no we omo ofie ananya na so nyo obi ansa nsuo ma no o so say omo susa nti so we kura na ye pani mo ba pani ni na wono no odika wo miensa na nsa kura ma ba mo no ma ko wo kura mo ba kura me ne mo ni si wo no ma ko ma mo sa akọ san kwara no so ko wo ma sa akọ okay wo mu da obi adwa ye bosome na kura ne da dwa ye woni ya ma dansi ni ewo agogo so bosome na kura me ko tabiane abonten na me abran kura no ewo adwa ye na ka cha o papa se so ma me fa kura na akwa onkura nti awale ni begu una afro papa me so be kunu kura no kura mo da dwa ye me bi awori be kare mo ka mo de awi nti me na me di ma no si no me de afutuo kwa ma wiase nyina adofo ye tena sese awarefo a eduru baabi a ya semfunso ba ye fa ye honfunso nche ye na ye nyai se mfoto akra be banti na fei ase ye sie ntoma go hata bontia e go duru baabi a na fei yanka se ye nu ye ho ne ye kosi se mbodasa mu jai sesi a ba o mes mbesan ware die mfaso na obenya wo se wa wo ha adente ye ntrase na ye nhwe ye ma na ye nyai watimi wakame ni se no timi srese obi a utie obi a hweye bia no se onu kunu te ntokwa ba nya abotre na mo ankasa mo sese mo ntokwa dan se mo be kwa abonten na ade ba ko so mesa ka twato no se ohu no papa nya mienu na ya so ahwe o ndi se wo try pa se obeyi obi afiri ho de ala abasa ohu dia na wape baabi na odo ho ahye na wahwe ho yi aba me na ase agyapade na aba mu ntem no opene de ntem no de abone bra nti wadaroma so muso maguma ware a ene o therefore hwe no bi ansa nka ne de agyapade na sa me heda me hu no ewo ade bi mu na me pese me tie fi no ho but me busa no santi a wode ba ye ne ade no wan ka agyapade ho onka so si agasa sister anka agyapade ho ka wiase be kese enu ntra enti ane me hye akire ohinta de akire me hye akire enti muamu hwem de ekonna na muankasa therefore mu de mutumi ne magina na obi a hwete pansam no obi akọ no kwan cause aware ne maame no so ware biem maame no de ne nsa na no cross apeteshe nya saram teye apeteshe no de man no baba do ode apeteshe ode ne sako apeteshe na apeteshe na di dawa waso ode de apeteshe na ko ye chesa ba ni kro mo di apeteshe oh yes o ko ye no wode wori kro mo di apeteshe na ko apeteshe kota roba ene de ko siri nto no so de half bro wodi adapayi twa but wo ba kwa wa fa me wo ba na waso wanu mama nasa me manum me na sa mun ngu toro bi eguma mi na woni ma apeteshe no mia me dia me ncha me no ma no asa me kasa na me ncha ne so de wono ma e je ne wo ka dia me kam de bo e san mi we free kam de ba be kire mu se ne ncha na wo de ba ni nti wonom so kakra me num ba kokra okay me num ba kokra spirit timi tuti ya me num ba kokra okay ya to so biem eda na me ka say bohu abura wasi me kura me yam hye me
nana patona ka say eyabura maame no record anyway record anyway record anyway maame se o say na say yabura sofo nana me ntwan kompo asem we pa de record no na bie na no kasa asem ya TikTok me se wo timi twe kasa bi ni e de che nana kufu ado enti maame akoya de te ano de nke behu nana kufu ado no mu wo mu kasa kura na omo ya de te na kasa bi ni ya ka asem tata ni enim se wo na aka ai tu de sa na ye ntimi nye sa da enti nyo na kasa te sa bura no nyo na kasa te nsuo no nana obi oba na so akura de awo wa tena ma che me no oba obi am no wa tena wo me asa na otim na me be gina bontene to ho recording no mo fa recording no ma hwe yenti ye o say recording yetie me ma me nie ye be ka chansa me boni ti na mama me nie so eda me boni ti na mama me eda ni fra na o kan ye o da bi 14 years o ma me nie fra what the nie fra o da dem Mesu ma kwa da fry. Ana o so ni aboda mo. Me ma me na fry san no. O ma me kura ma me to no. Nana o for so o de ntia. Ekutia na nam o. O ma me ma to. Good. Enti my dear. Me mi ada na aboda. Me ya da na aboda. Me se uni aboda. O da fa phone bra. Ye recording the some me yeti. Recording. Wo se ma wo kaka no. Forma no no na yeti. Na me so record yentie na ye. Aye my dear. Enti Wacha me nam kasa. Eti odafuo dia me pesa me kan nyina asi ni se. No kwasem se obi si awarugya ye kwan so a. Eti se wasi nkramoto we. Speed no o reduce obi di beboto. Eti se wati aso anu wati aso ti ma mi kwan na wasi so no. There is no way obeti a break. Why go? Ayo. Eti ye de ye nwu aware no. Ye de nye ye sa mo busua na mo kotena ase a o mo hye ma mo ka bo mu no. Sa busua de betimi atetim. Na mmom ye de betimi atum fo se mo aware betimi aye. Hey, Church of Christ. Wo no akasa no de wo kan no. Bible Church of Christ ni o. What if we are to me near no? Afla police. Na we na wo kan na ho pa ma no no. Me ba. Wa kwasi musakra no. Me ba. Abofra ye ni film yo. Onya wo dance ni na dance je aka waka wi. Tie me. We are sabi a wo ka. Wa kwa uta do film video. Adentina we know kama e pie through bag nim na ote rubber na no a ohu se ye wi adaba nka se ye wi ase e bi mare ko na me su touch we ora apostle kasa but no kwasi ada ti ba bia me pesa me kase nyina ne se obi send me message bi Zinabu or the free upper east upper west to upper east or say ma me no hu sa tro won nse na eda ye fa bibia nsi ni ntwa bibia so mama se waso wagina kwan so pese ogia waware a obi ansi ukwan ye toso biem Agyapade no opasi ni pain enu tell me ba ye last week my manka Agyapade ti no ba ye last week manka okay tell me am sika no see ye me o what boy be hold on so boy bi o so amwa bi oni ni na tena se kunu na yere de efie ni yetu ye kohwa obi abenya ne chefa baako you can't tell me say when I do sikasi enti papa no oni chefa wom se papa good wa me da se ti e ba obi abefa ne chefa enkola no sister ti enokora wa yade nyame adom enkola no esiti asidi omu nko obi nchen so enkola no se siri omu akora so nanum to pay o say I go stay in my father's place it is quite better now because se enkola no kwora enu kwasikadie kwa besa de ntokwa ba na papa wate wani ahwoma na mama mi ntufo oyo hene eya na da sabi etobre bia omo tinkonya so etobre bia omo nkwa asore omo susu se duabo ene ye de san ye hu bibia mu eda me can sorry therefore me can obi ohwe ye bia te se obi obudua bia oyo ba oyo baifo oyo ben mo baibo nsam o mpa ni mu uti ase hwese won so ka se ne ba ne yes an sabi odome no but owi o sa pa chaw ha wo ka ya honhum so mo chaw pa ne nyawe kire Yesu bambo edi sa wo so ba ni mu a honhum na som wo so ba na bra bonya basa honhum na som kire so eja ne betimi asesa saade no enti me ka chaw panyi sa me sra no sa wo tie gwa so a amfeduabo even osia nu amo bebe kura no oba na sem bi oka yenti wodi dua e ka tren se ehihi nsuo nyina hini nsuo wanwan nsuo se ye me a
eye wo adua no ensuo no nkun ebe to bire bi etimi ye wo na ru afie o ahonwom to da sa na mu yo e to bire bi so anya wo na mmom de ono ano ka ye no na ahonwom na som no mu ba ofie ho bi ebi to nkura na beto eti papa nana me sew e free sabre yi ko di ade free ni dua me so mani free teacher so me sew na ofie na nyame de ama no say even sa ware ni mu tete no ntre se wo ma so mu entem tete me no mo ntam good eti fe dua akora bi ya de anya sha no to discipline no but em fe dua ni what tiki akora nkura ko tan okay eti me ma se na wiye no therefore kakra me de me kan se abofrai abeko agya nchen okay ye toso bie mu adaroma otumi mu yen kofie ho na japade bi ewo bia no yen hwe na yen che na container na maame no waton no eno so yen kwankwa because maame no nko antimi nton emfa sika no enni na de toso bie dan bi omudi ama han no yen kwahwa because ye mum ye nyina mo dia ba kofo ntimi mfa tumi nka se eye me na papa isu manyante ye se owafuo kokofuo ni ade bi ho yen kwahwa na surveyor susu eno de oba ni madom ade ye koko ndo oba ni madom ade mama machine yenu wato una to me ma misika na koko le se na bi of ma bi na koko na mami ba won kom nkodo ase da dabi on kom mami to na fu mami machine mi enu mra na me say sika do tie me dey say sika do do machine ena say 20 million ma wo 20 million wo se fa ma obesia utu 10 million ka utu ntua enti koko fu dada de wa odi ende mi baba na ba no ayo wa de ti ase oba ne ti ase na do ma machine so e say muti na akoto ye enti mi ye no we me ma me sika enne me ma me sika eno o ma me 120 years ne sika be di wo no be sim ye na me na sa so no ka se ye nton ne ton ye ana sa o ton na o yere na so unya chefa o no yere dia tie dabi dabi say sa na ton ye won ka ho won ka dabi won so ma me sa sa sika be di sama ye bi aya montie aya aboso wawie ohun okay me da se monye ko mame ye ko mu na tie ye tie asam na ye kan on sam penifo aka mo nsam sa asam ba ha ye tie na ya kire ya dwen de ese tufu ye tufu no say ye chi wo obi wia ne ho de ade abehye mu a o pass mama wo sa danse ye nya wo se wote ya hu se wi no e na wo to twene ye enti wote ya ne nipa na o mu gira ho a wi wo ma danse se wi hya wo ne mamu no e wai de tosu biu eye mokwa obi digu wani no wo ka ye kra no me behwe wani biu na bedwen saase ka se didi anka be ma wo asenso de e wani mu wo se ye moku wo tre ne se moku minim ne nipa kra wo hwe moku na gu so no so wo hwe moku gu obi so a wo pese moku no ye ne den na won hye na na wo mu se won hye se won bedwa wona wo be ba bedware na ade na gu so no kone de se onku mi hunu ade no se ne no so efam na tie ena ne etosu mienu a efa ewuduro ho asem a wo kan yi papa ne ne nkire mu bai ono na ade a ode kwa adwuma emu na saa de ehunu se ewuduro no wo se ye na wadua ne bi esi ho ena obi de ade bi abegum se ewuduro a eno no ye nyina so but wasem a wo kan yi no kire se wode akwahye baabi so obi de ade kosi a wontumi nka se eyemi nti ena wode gu mu de kwahye ho because a chance awudidi mu eni se wo gina sa asem no so se o betu madu ana se o brema wuduro se me medi na me mu ana me ma medi no mu magu a asem no heda ni nyina so me point ba ko ne se eni pa bia wo ka asem a bomodia na ka asem a ebe ma obi a o tie no behu asem na wo ka nani so dia me nunu asem no me hu ye nyina ne se eya kamia ye se wakoma mu no wayi papa ye firim amenka no krenchero
ɛno nti na me bebusa wɔn no wobetimi amamumuaye ɛwɔ asɛm nim wakoma mu no wayi papa na firi wakoma mu ɛna eduru baabi a enipa bi wɔ hɔ a so ɔyɛ na adwen so obɛyɛ bibia na ɔpɛ bibia abata enti ade a ebi a wɔpɛ abata wa wɔde gya yɛ ho ɛno nti ne nsɛm a wɔkan di a ɛno so yɛ baako aware deɛ yɛnkyekye wɔ bi nsoa wɔ bi sɛ kyenkyere aware me adeɛ biara so na wobra wo hye bɛbɛ sɛ mebusa wo bio sɛ ayɛ biara no deɛ nti ama mebiebie saa nneɛma nyinaa sɛ ne nyina soɔ no ɛsua sɛ wogyina saa asɛm wei so sɛ me kura yɛm sɛ no ɛno deɛ ɛwɔ fam koraa ti aware no anyɛ biara akua wobɛware akwasi bio anaasɛ wayɛ wadwen sɛ wonware no ware a wonware kam yɛntie amansa nyina tie na obi antie bi ɛda me pa cho mesu wasɛm kakra bi kan fa de wo kae no wo se na me busa wo sɛ ya no wobɛware bio anaa wonware bio me nware bio na de tie ne sɛ asɛm na wo ka sɛ me ni nyina so no me wo nyina so akwai oto yi de akɔba nyina no won ne ka kyerɛ me won ne ka kyerɛ me wi de won ne frɛ me phone so mu sa de me sɛ wa frɛ me phone so da af ka kyerɛ sɛ ma wo wai na sɛ tie ne sɛ na da aka wa mu sa de ma me da to so bio wa ka kyerɛ me sɛ ma da sia oba bisa me ka kyerɛ sɛ sia no oba mu sa akwa sɛ won ka sa asɛ no kyerɛ me da je ko police station na kyerɛ sɛ obey ensama ɔka kyerɛ wo no ɛna ɛsɛ wo ne wokunu ntɛm ama me ba tobo ase ama wasi gyinaye wo wakoma mu sɛ aware no nware bio one me ba tobo ase wo de empre wo sister adwoa me nua ba wo sa ye me maame de adwoa nti no asema ye ka no ye ka asem nipa Agyapa Afutuo ne nipa etie nya nipa keto wo se si ame no wo kasa agogosofo a o ma frɛfrɛ wo mo ho ɛde o ma fidie ato ha o mu tie na o mo hwɛ yɛn no ɛnya asɛm keto a ɛno nti asɛm bi a ye ka bia no ye pɛ ne pɛpɛpɛpɛpɛ dodo ene gye Agyapa Afutuo ho nyinaa no ɛyɛ ye no kura ye ka sa asɛm ne te sɛ dɛn kura no kura ɛwɔ mu no ne ya ka kyerɛw sawo na ade ba yo enya na ade ba yo ye hwehwɛ asɛm nim na asɛm no ante saa ɛsɛ ya ka no kura kyerɛw edi wasɛm a wo ka sɛ kyerɛ sɛ ya wo bai ana ka asɛm kyerɛ wo fa ɔmo ne papa ho ɛma wo gyina so ɛgye to mu sɛ ne papa no ɛyɛ no kura sɛ wo bai na bɔ wa mane ɛna ɔno ka kyerɛ me sɛ ne papa se me de ntomago bra kyerɛ me nneɛma ɛna papa yi akɔbɔ na busuafo amane yɛ sɛ me mesi mekunu ekuro mo no me sa akoro hwɛ yɛfunu ya kwa na bɔ wa amane yɛ saa mesi ɔde nam se me mesi mekunu me poison no eti na aduro na ɔde gu bowl mu no ɔkɔbɔ bra na ɔde pot no mai na amane yɛ sɛ me nura ukuo ka me na be enti sɛ sie mai ba asɛm no a wo ba no bɛka kyerɛ wo no yɛde akɔla yi bɛtena ha yi wo de ti asɛm na wo kan yɛ no ɔka no kura wom sɛ ɔpapa bɛda yɛ saa asɛm na wo so ɔka kyerɛ akwa ne ka na ha wo wa nani saa asɛm no ɔkan ɛde saa asɛm no nya afɛ na mebebusa no yɛtiefoɔ nyinaa anim sɛ akwaraa no ka saa asɛm o repeat saa asɛm no wɔ ha ɔkan ɛna ne ɛwɔ mu nso a wo se wɔ ne wɔ nua baa na tie no ɛno nso wɔ sɛ nya no korɛ wadamfo ɛna ade ne kɔma no ɔno so ntumi ne ntena bio ka akɔpɛ ɛdan ahan ama no na baabi akɔpɛ dan hama ne nipa kora gyina ɔne ne tie akwara ka no kora wɔ ha ɛna deɛ mesra nso no sɛ woyɛ ɔbaatan wone wo kunu ɛna tie bɛɛma ɛna ɛtie sɛ wone wo kunu te na woba kora ka asɛm akyerɛ wo a ɛwɔ sɛ woto wo bo ase na asɛm na ɔka kyerɛ wo no wohwɛ ne yie ansa na wo ho anammɔ bi a watu ɛfiri sɛ mu ware ansa na akwada yi ba uhuru papa yi ansa na akwada yi wo ba eni sa wo bagye akwada ne momadi akyɛ nipa na wodi kan hu no a obesa o kyerɛ se asɛm no a yɛ ka ne sɛ sie yi no me hwehwɛ mu no me hu nyina so a ɛwɔ asɛm yi mu a yɛ bɛka sɛ munya awareɛ ɛno ti na me busa na awareɛ nso aforo awareɛ foro
eduru ba bia na ware afron ebia kwan ya nipa na fa so ware wo no ama ware kura komtrim na obi ka asem bi wo se ware kura komtrim eno ho sa komtrim abetima ka sa ware no akomtrim timi bio but enye charge bia ekoye se me kan sa ena be mama asema ye da bi enti na me ena de atosumienu da bi enka sa oboa de atosumienu ti asem na me kan ye de atosumienu ne se wakuma mu no se wo ne papa yi asem ye ni fa asem wei mo anka mo so ena de mimi hu papa no ho na o maka no ebia na wanka sa oyere nso no umfa buo ma ne se eyere na tani abwa na tani won kwa chi ma na record no so mo maje won kwa chi ma mra no asa ya tabu ko ya tie for so so mo be mo yo kwa chi ma mra I want record ni sesi ama record e we record no ya mo record ni sesi na afei ya wi a menka we na afei mamu aye na afei ko na ya ni no asandro mo ncha na ma me one record no okay abaso yankwa recording no Japan ndema basa sina we wa bora sa na basa we ankola ne di oba na sa na basa di ye we mu ankola ne GHS kakra na no di tabatawa sa no ankola na school aye basa sa na di ye wo mu omo na papa hwe o mu school ada record we ye nrade o de me dada ne bi yi dada ni bi ma o de yi dada mi na o de mo yi dada ni bi na nrade na so no bodu ya no ya ante be ma ne e oba ne nko an ye die onyi dada ni bi ma ye ni mo ye nti because esa asa o person che se ye kan kasa bo ahye o to de o ma recording no na o therefore adaruma hey abra na ya fa ne sa no okay and say na ye boja ye ho and say ye holiday ho was it teacher teacher try your holiday ho amba cho ayi aba okay yantio na bia ni nyina sinso so sa akura sisa ana mai no no wa bontene na mso wa dem na so we de better ate ada mpacho wasi enkuraduro na so odi gu adwan mu so odi gu adem na pepae so odi that so that's na gu pepae then o pa ho chew so that's na gu adem na meba mami pa be yi ma ya me so won kwa chi ma mra fada won kwa chi ma mra na me ma bu fufuo ade ni die si ho won ma ya me di mi adwa meti ai eye me o tu twa no what did me say won so bi e o pa chi ma ka wo fro eti so ba me twa me die me twa ne die si ho ni kwa na me de me ngu so eti mu so ba pa nse na magumi die so won so be guni die so didi me so do pa pra ano wo twa ma che wo do pa yam fanto awu obi am frɛ fanto ya do okay sister jo ye bre no ko no na ba ye nwie na ye ntie sa asem wi sister jo asesi ye pese eniema ewo ma waru yin enye no ti asema mekani wo woni agya awaru yin enye no afutuo asi tu agya na otumi no ware yi ye tu no nwale biom onware bio David onware bio what do we have to me near mam after 44 as o bi ayen kana say aware de yam for so bi ha therefore wadaruma audio no emma so won enti better yet me debi enti me da kakra me kan say container no waton wan kan kire me edana yedi ma hai no dama machine bi okay to enya o ya go to fa call be 5 me ma misika na me to enya me ma no me na ho be usa me ma misika na me ko to ye nye me no bra elu ko me fa di chuche bi di eja ya tie dia fa e obi anye kom na muti dia e fa ajapade no ho no sesi ya yewi aye ne mo be ko office na ya hwe no ho asem awadija ye de yentu obi afo se onya aware ena de fa akwada ne ho no se de mpanimfo kan aye no akwada na ato nanum tuo se obeba ne papa ho no de
so I can so much no yeah number ni 0501369996 0501336998 okay my info we enka ho which me afraid 0501336999 0501336999 friend na you bet me up picking the account auntie munyi we no na line no baby abefa bia na afi ya frɛ you 5 minutes e fa course into bet me afraid okay hello yeah good afternoon yeah we did the same baby hefa na kasafi patron every Christian okay my auntie whether we can no better for ni na me sure mo pa yeah that's it ma se me ye mo but ya me amma mo nyan se ni dia mo de kan se na asemi na mtata me chama ni kakao instead of mechanic I was ma no I no person guy you offer kwan bia to say o person o kan se mto papa so if you can say okay na ya paren na mo be tsala okay yeah that's it okay yan hwede wono so aba so no ayire wa ha yeah we didn't buy akasa free odofo case bi say no ohun eno na ya na omutumi kase ya na maami bi obisa unnecessary question enye say question no obisa na unnecessary ukokoto a lawyers no question bi obebisa no wono anim say abrobe yedi wono anim say TV ye hwe nanso na lawyer no abisa o say ye mo abroba obeye ne den na ma TV nso a obeye ne den eno no lawyer no hyeda e na obisa wa hwe ya bekasa na lawyer pra wadin nya adwuma na wonim say TV ye hwe e na abroba nso yedi eho ena sa question sa bi betimi apie eno na se case we ko pie ba bia ka questions no e be basa na fi ye hu ba bia problem no ye den ewo chese maame no sem na o kan ewom papa na enso ye bua maame ne fo de nchi ye bua maame ne fo no chese awarejae no ena mpanifo we no omompene so eno nchi na omabua maame ne fo se awarejae na se ubegina se ansem na obekekan no so on say ensem obekekan ne se ekwan fa so a oyi wi no ne ade ne we na ne ba ne ka che no de ni nyina ewom nanso saa ne o ma se ne nam se nyina so na omu gina so no enye strong nti no omu ntimi nyina so ye di twitwa aware anim enu nti na na omu pese ombe bisa se aware no so ombe ware bi ma omu nsam entra na se obeware nanso oba ne so on de onware bi because the affair ni so no oni nenim enti no ebetumi abase onware bi because o kasa oware a wan hwe ya e bia trap a ye bese asum no sa trap a ebesum ni biem no ebe ha adwene wan hwe na akoyi no no akoda police station no akoda prison na ne sika sema ye basa enu nti because obi a ye di ka hwe moko agu so eno wafa ho adi ye di wi ahya wo niomam senke police for mechew na ka wo ko jail eno so wafa ho adi yedi yedi diditi agu ukun chance a odidi mu no aduane ewo ukun chance odidi yedi diditi agum senka yemfa nko chapo emoa nse moa ni no mu wa ni akase hey aduane a wodi ma ukun no wani o no de akoma moa na moa na die wo na chese wo pese ukun ni nyina no yedi a chapo no ma anya adwuma dia na ewo se maame no wote ne ho na ne dan a wosiye ana adwuma woni papa ne ye na ne nsaka ne de nti fa ba bi no maame no oye right ohun we be kire se aware de wuti ho na se pese egu a mentra ho ma anko twetwe ohaw emrew wo papa no so fi se maame no oskanti na ode chekere ne ho but me fi se papa no woni ne wo ba wo woni maame wo ba nti so wo sika eye ebeboa wankasa da wo ho be kire wo no
na wo na bi di ama wo ma no dia ko school na wo ato enti se wo senke kame se papa yi wo fa adwumbone senke yanchinu nke yakinu na nka wo kire bi wo nso wo kire wo ana wo nso wo twenua wo kura wo twenua enua mu twenso so tumi se lances nsala anya adwuma na wo kire bi ye be chew ne ade wo kotum na nkwala no mba de didi enti se papa no so fa sa adwen na kyese wo amfa adwen papa papa no fa sa adwen ni se sa adwen no nka yenche maame no na bibisa emra na kyese papa no waye de wamfa dwen pa enti no bibise no yenyina ehu hia se baako ebe ko atia ne nyonko woni ne wo ma wonya sika aye wo ma ne dia sanso na wono so nya sika wo nya bia no dia sa na wono so nya bia eye wo ma ne dia se be ya wo ho kire wa baako beboa eno nti na eye sa na so wo hye baako ho kire ne dia ne ho kire wi a wo so ho kire wa ankwala no mba be dwa osum na wo na be hu se wo school fees wontumi ntua no mbe hawa waso be hye nti enya dwen pa se obi befa ne nua anase obi befa ne dofo ho anase obi befa ne yire a one ne nya ntawantawa ho adwenbone ema ne ho akire no enti wono okun wo ho na se munya problem a hwe se wo behwe wo ho so ye hwe se wo behwe wo kasa ye hwe se wo behwehwe wo nneoma bi ye na bia na opese odi sa de bi diu odi diu a waso be hye ankasa yankasa nche ebe stress mon subscribe na mon share mai na ema ya ho de ne fa more videos emro bye.